Apan nam wiem, nanso ɔnka ntakraboa ho. Saa bɛ yi woate pɛn? Na woteeɛ a ne nkyerɛmu ne sɛn? Sack of Wisdom nie. Momma yɛnkɔ na memma wo nkyerɛmu wɔ saa ɛbɛ yi mu. Afei kae sɛ wobɛbɔ mmɔden apiapia so ama obi nso nsa atumi aka bi na yɛn nyinaa yɛasua adeɛ de abɔ mu. Momma yɛnkɔ. Apan yɛ aboa a ɔnam wiem, nanso yɛrekan ewiem nnomaa anaasɛ ntakraboa a, apan ɔnka ho bi. Adɛn ntira? Hmm. Deɛ ɛte saa ne sɛ, apan yɛ aboa bi a ɔnam wiem deɛ, nanso ɔnni ntakra sɛdeɛ ɛyɛ nnomaa ne wiem mmoa wɔ ntakra no. N'abɔsuo yɛ soronko. Apan yɛ aboa bi a Woretie Nyansa Kotoku.